Yosua ti mmienu. Na Nun ba Yosua somaa mmarima asraafoɔ baanu firii Sitim ahuntaeɛ mu sɛ, Monkɔ nkɔhwɛ asase no ne Yeriko. Na wosiim kɔe, na woduruu ɔbaa dwamanfoɔ bi a wɔfrɛ no Rahab fie, na wɔdaa hɔ. Na obi kɔka kyerɛɛ Yeriko hene no sɛ, Hwɛ, mmarima bi a wɔfiri Israelfoɔ no mu aba ha anadwo yi rebɛsra asase yi. Na Yeriko hene no soma maa wɔkɔɔ Rahab nkyɛn sɛ, Yi mmarima a wɔaba wo nkyɛn na wɔabɛhyɛn wo fie no firi adi, na wɔba asase yi nyinaa nsra. Na ɔbaa no faa mmarima baanu no de wɔn huntae na ɔkaa sɛ, Ɛwom, mmarima no baa me nkyɛn deɛ, nanso minnim deɛ wɔfire. Na esum duruiɛ a wɔrebɛto kuro pon no mu no, na mmarima no firi adie. Minnim deɛ wɔkorɔ. Munti wɔn ntɛm na mobɛto wɔn. Na ɔno deɛ, na ɔde wɔn akɔ ɛdan atifi, na ɔde wɔn akɔhunta ɛsoa a ɔde aboa ɛdan no atifi no ase. Na mmarima no tii wɔn faa Yordan kwan so de kɔɔ atwaeɛ. Na wɔn a wɔtii wɔn no firi adi ara pɛ na wɔtoo kuro pono no mu. Na wɔn deɛ, wonnya nkɔdaeɛ no, ɔbaa no foro kɔɔ wɔn nkyɛn ɛdan no atifi kɔka kyerɛɛ mmarima no sɛ, Minim sɛ Awurade de asase yi ama mo, na mo ho hu atɔ yɛn so. Na asase yi so tefoɔ nyinaa akoma tu mo anim. Na yɛate sɛdeɛ mo Misraim fire mu no, Awurade maa Ɛpo Kɔkɔɔ mu nsuo wee wɔ mo anim ne deɛ moyɔɔ Amorifoɔ ahene baanu a wɔwɔ Yordan agya no, Sihon ne Og a mosɛee wɔn pasapasa no. Na yɛate, na yɛn akoma tu, na home bi rensɔre bio obiara mu wɔ mo anim, ɛfiri sɛ Awurade mo Nyankopɔn no, ɔno ne Onyankopɔn wɔ anyame so ɔsoro ne asase so fam. Na afei monka me Awurade ntam sɛ, sɛ mayɛ mo yie yi, mo nso mobɛyɛ m'agya fie yie, na momma me nokorɛ nsɛnkyerɛnneɛ, na momma m'agya ne me na ne me nuabarimanom ne me nuabaanom ne deɛ wɔwɔ nyinaa nya nkwa, na munyi yɛn kra mfiri owuo mu. Na mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ, Yɛn kra nsi mo anan mu ngu, sɛ woanka yɛn asɛm yi ankyerɛ. Na ɛba sɛ Awurade de asase yi ma yɛn a, yɛne wo bedi no adɔeɛ ne nokorɛ so. Ɛnna ɔbaa no de ntampehoma twetwee wɔn faa mpomma mu sisii fam, na na ne dan si kuro no ho fasuo so, na ɔfasuo no so na ɔteɛ, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Bepɔ so na monkorɔ, na atifoɔ no anto mo, na monhunta hɔ nnansa nkosi sɛ atifoɔ no bɛsan, na ɛno akyiri no moakɔ mo kwan. Na mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ. Yebedi bem afiri ntam a womaa yɛkaeɛ yi mu. Hwɛ, sɛ ɛreba asase yi so a, fa asaawa kɔkɔɔ nhoma yi kyekyere mpomma a wode yɛn faa mu sii fam no mu, na boa w'agya ne wo na ne wo nuanom ne w'agya fie nyinaa ano wo nkyɛn wɔ efie ha. Na obiara a obefiri adi afiri wo fie pono ano akɔ abɔntene soɔ no, ne mogya begu n'atifi, na yɛn deɛ, yɛadi bem. Na obiara a ɔwɔ wo nkyɛn efie no, sɛ obi de ne nsa ka no a, ne mogya ngu yɛn atifi. Na sɛ woka yɛn asɛm yi kyerɛ a, ɛno nso, yebedi bem afiri ntam a womaa yɛkaeɛ no ho. Na ɔkaa sɛ. Ɛnyɛ sɛdeɛ mo nsɛm yi teɛ. Na ogyaa wɔn kwan na wɔkɔe. Na ɔde nhoma kɔkɔɔ no kyekyeree mpoma no mu. Ɛnna wosiim koduruu bepɔ no soɔ, na wodii hɔ nnansa kosii sɛ atifoɔ no saneeɛ. Na atifoɔ no hwehwɛɛ wɔn ɔkwan no so nyinaa, nanso wɔanhu wɔn. Na mmarima baanu no sane firii bepɔ no so, na wotwa baa Nun ba Yosua nkyɛn, na wɔkaa deɛ ɛyɛɛ wɔn nyinaa kyerɛɛ no. Na wɔka kyerɛɛ Yosua sɛ, Awurade de asase no nyinaa ahyɛ yɛn nsa, nso asase no sofoɔ nyinaa akoma tu wɔ yɛn anim.